Yo pia mi chieche obi biara. Yeda onyankropon ase. Utwedi ampo kwa me basayi adom. A obomframa ne eso obi aso no. Onyame ne mframa no enka mo baby am obia. Yo amande hye eyemo somfo pa. Ya apia nuama Freeman the Storyteller. Mesremo mon subscribe to my YouTube channel, Freeman the Storyteller. Me chicha obi biara. Ene day. Yo, ene masami yetiawa. Short and yetiawa. Me chill bia. Ene de asama me sono. Asemo broni se sensitive. Asem bia ho abatwe betwe bebiri. A che asema edi enya papa na meka ho asemene. Yo, asema meken eye asema ye freno. Pull him down. Pull him down. Pull him down. Chese. Otwe obi abafom. Otwe obi abafom. Saa nioma nyina eye den ena obi ubetwe obi abafom. Ade a edi enya ewo ebibifo yakwan mu ewo ganafo yakwan mu edi enya pa. Pull him down. Uye bibia na obi etini baabia na ye ne ya. Onim kwan a wo fa so, onim obre. Amachi dede na kan se onua kai me bre, men kai me mfa so. Ekwan a wo fa so a oduru baabia odu no. Unim ekwan a ofa so. Obi timi eka se saa nipa we, obi ye ya na obi ka se we de wa mere we de bem se sikedro anase we de bem se wa yisi anase wa yisi ensem emu nkyerɛkyerɛ bebre ewiase ensateɛ nyina enyepe ensateɛ nyina enyepe woyɛ den obi bekɔsoro agyaw woyɛ den obi bedi wanim kan woyɛ den obi timi di obi anim kan na obi so abesan na ho abrabɔ mu nsɛm adesua a sɛdeɛ wobɛfa so a wobɛsua wade ana sɛdeɛ wobɛfa so a wobɛkɔ wanim ene wo sɛ wodwene ho woda a umpai a wobɛbɔ no ɛwɔ sɛ ɛyɛ sɛ enipa nkɔsoɔ adwen ene wo tire sɛ yɛka sɛ obi yɛ poor ana sɛ obi yɛ hiani a ohiani enkyerɛ sɛ obi a oni sika o da bi da ohiani ni obi a oni adwenpa ohiani ni obi a oni adwen a ekokan ohiani ni obi a sabi onim se de osoye eni ohiani nye obi a bibia ni ne botom ohiani ye obi a na adwen ni mu no se obadwen na sabi wafa no ho ene ye ohiani a poor person na ohiani nye obi a bibi ni ne botom enti omande hye pull him down no Ghana for mu no adoso me kai se na me wo Germany ye bechi Ghana ni bia na ese Ghana ni na ye na ye chie no wo ya metwa watom wo ya metwa watom sisi a odo bema police for we wo ya meye ne de wakọ Ghana na ye de ne koi na o ayeden ebi okra abrofo no ba o ka se wonu ya Ghana ni na frɛ you se asumesi wa ha na so bententi ha oni krata nti ye mechi no abrofo no mo ba so ofre obi ti emfa obi enko Ghana ni nyina no ye bisadin nipa wa ofre no ye bebisa se odin de sei insensem bebre enti edi emfaso na me bisa wo se unu ya Ghana ni wo de saade we beye no edi emfaso na obenya wo abrofo no ye ma wo sidi eni me nka se ewiase no ebi wo ho a enam nsem bebre so na edi saade ne ba obi wo ho a na obi hu ne ye na hi keke wo so utumi hu obi na onimu no na nipa no wadwen ani usunsum ni sunsum no enko wo ho no sa obi so wo ho a utumi bua obi a na nipa no afi wanya tan ama no obi bua wo a wo se udi buo na udi hu se nipa no waboa me entimi so no wo se me so me hu na mesua efie nyansa se
nipa we meda na ase ne Nyankopɔn atumi ahyira wo mo enti no obi boa wa mesrew fabuo na Nyankopɔn ne da na ase na mema uremfi ade a nipa no waya ma wo enti obi hyira wa na hwese ade a ade papa obi boa wa yese okai unya nkaye obi wo ho so a oboa obi a na opese yeto nwom kire no anase osade de na no se na maboa we na maboa esa inchira no ema woye papa eni se nipa na woto wo left side wo bonkum na onifa no kora etese waya somasi papa ye ade a ewo nchira bebiri papa ye ade a boa enipa enipa su no edidamu assortu bebre obi wo hono a woye ne papa obekai obi so onkai friend say me enipa bebre amaye omo papa me so nipa bebre aye me so me papa nipa bebre amaye omo papa ne kora me hwehwe omo a menim ba bi omo wo enipa bebre so a omo so ayem papa no so hwehwe me a omo hu ba bi a me wo na emomu no so nipa no e wo se da bia no unya respect nipa no we obi papa ni se osa yade bi a emfata nipa wonu masem a wo beka no ye nyina yenu masem a ye beka no asem bi wo ha wo ka eno na ma obi bufu nti waboa ne sen kora na na hese asa dani so afi obi boa wa na afi no wode akotena ba bi ka se na sei afi kora de papa na oye no na ye akowie bone papa ya oye akowie bone nti sa pull him down say twene sign sifom yentwun sifom no ni nyina no eyade a eye beyi egumu ahoro bebre beyi enye se bi obi owe nam kwa no ebeyi wudi nkonkonsa woye beyfo woye adanse krumuni woye beyfo woye obi a wano pre woye beyfo woye obi a uni respect woye beyfo woye obi a asema wonhui na waka woye beyfo ni nyina ne di asemo a edi wantwi ba na bibifo no de mehu ewo ye ho ne se ade a ye frɛ no indiscipline ade a edi bibifo enya nti ye bibia na ye kwanim kakra pe na mpapa mu aba ye ade bia bibifo mienu betimi start factory anase omo bia adwuma bi ye kwa anim kakra no ebi ye ego ena ma saade ne ba ebi so ye peseminkuminya se wo ho greed ena ma saade ne ba nti no sabi unim bibi so a wo sa wo kire wonua nye se wonim bibi na obi bisa wa onkyere no obi wo ha onim bibi onkyere obi ada because ofisa wo kire na obeye better sin ewia se wo yedan obi ebeye better sin yes wo se we friends saying ofie kwan wa obi fie enso ewo wo dan nachi nti sana ewia se netie ensia ensaten nyina no enyepe obi tumi de obi kwa adwuma mu na nipa na ode ne kwa adwuma mu no efi se ni school kan wo soro kakra no na ono no wakonya favor bi wadwuma mu ho na ye promote no na nipa na ode ne kwa no oda so te ne ABC mu na fe na yesem na me na me de wo ba kora na wo abisa me ho wiase no saa netie obi ubetumi de obi akwa adwuma mu se nipa no school pon no ewo friend se nimdie no wo soro a obetumi aba bisa wo ho wo san obi ho a enye ade a friend say ade a eye bone obi betumi san ho wa bibia bibifo ye problem kase pa ne say discipline ye tekrama we tekrama wo de kasema tekrama edi mokode nkyene ano hye tekrama o kasa wo se wo sone so wo se wo filter words ansana wakasa enipa bi wo ho a wo kasem ba ko a kire na de ode be ya no si o me tasomasi me no nkasa bio ne wiase ase ono so nkasa nso da obi mfa nche da obi so ho a wo se me de achew na emomu no me wire mfi na we nso kire sen o de achew enso ne wire de o se ne wire de enya de a ne wire be fida
enti before ye very complex people ye nipa ye ha dwen kakra so ho ye ha dwen kakra a chese ye mpe ye nua ye mpa ye ho wieye obi okora na ompese ono yeye obi won so a ompese na abusua na obi ayeye wo mu so ho enti ye ade a edi enya pa eno na ye fenisa akwasi kokko a ode adi ani mukan menka se akwasi kokko oni sa bone ni bi akwasi kokko so obi na so omode no enso etese yen ena akwasi kokko watimi ayi ni kromu ye a eneganafo yetimi tu kwan ni yetwitwa pictures ni yese ni nyina no enhihye papa a omaye adwen papa a omaye wo hu good principles inti na ma enipa omaye ye a ene omu kromu aye krabehwe a ye nyina obi adi mirika se oba kwasi kokko kromu so hu enhihye papa a omaye so hu we ba no aba beto aso bibini yema na adwuma kora efiso obefiri ho no na ode ne nua hye ho wamfa ne nua anhye ho a ode ne ba be hye ho so wo hu omo obi foforo emma eho biu eyade bi adwenbone adi enya ensei adi enya frɛ esisie adi enya twene sifom mema untwa nkron na wa ma onyenko ntwa nkron a so edu oboada untimi ntwada nti ewiase wo se onyankopon a oboso ne asase da bia masema meka ne se bible kakraka no kra no asem a Jesus Christ ana me gina so ana se bia me de me kama se me ne se Paul ngoma otworokoma we asomasi ngoma otworokoma we ni nyina no Jesus bai no o se do onyonko se ohu eno that's the problem we have and we don't have that love ye ni sa do no ndi sa do no ene wo se ye hwehwe o se obi nka se odo nyankopon na otan ni nua oye otrofo obi nka se odo nyankopon na otan ni nua oye otrofo nyame a wonimu no na wodo no obi a wonimu no wodo no obi a wonimu no ono no nyankopon opese odo wonua eno ene hia eno na ye nyamesom ye se odo nyankopon na wotan obi a ote nchen hwe asoro mu nyina human hierarchy ewom obi tresoro obi akonwa wosoro obi akonwa wofom ni nyina na ye tan mosque mu ewomu saa mosque na nye too much saa mum die but nipa nchichem human hierarchy a ewo saa ebibifo edi enya papa eno na kwasi kokko odidi animu kan ni kromu waye ni bibia yen yetimi dwane se ye ba obroni kromu Ghana fo mpanifo nyina aba nkwala aba obi anya obeba ni nyina ye nhihye papa omo ntwe omu nua nsan o na emom no wo de adwen papa ba ye be support hwe wo adwen kra na Ghana wo adwen no aka kire obi se kwabra kwaku adwoa me pese me ye saa de wi enipa no ade ni enye yi ndi Ghana fo meka kire mo se wo bibi a wo pese wo ya men kan kire obi a na emom no wo ya de ni duru ba bia ubetimi aka kire obia because nipa bebre no eni akoma papa se wo ka asem re kire na no na obu abem ade na wo ye no wo ye bibi na obi bu abem a ya pa ade no ntumi nye enti ye mo modern se ye bedodo ye ho na mi yiwasi form me ma won kosoro wa hu ogu akoto a ayenketo a mgunsuom we kosoro a na we twenwe we kosora na we twenwe sifom we kosora na we twenwe sifom hwe abrochire nipa bebre no obi Ghana ni shop kora no obi wo ha obekwa koto ade o Ghana ni shop no o de bekwa koto ade wo Asia ni bi shop efri se Asia ni shop no e bia £14 ahun ena Ghana ni no o de 50 atoso £14.50 enti 50 na da so no nya de obekọ obi wo honso a onim se price ni ye pew enso no onim se okoto Ghana ni no ho a Ghana ni no beyi asen no nti won koto we nyina na ye beye wo yen Ghana fo no ye ho ene ye bibiman ho wo se ye ne efrim na de a me ho se di enya pa ne se ye nye discipline ye nye nipa ye ka no kore ebi so wo ho no a efe ne se obo omo a
hey obuana eno de na afei na wanya big problem ti obi wo ha o se memmo obi a papa ye no ne ye ya enso wo ya eye odo eya de a edimu esen otan ekan epepa esum enti sana iwiase no etie na iwiase no ye den a obi ebedi wanim kan otwo mutan a obi bedi wanim kan mesremo a Freeman the storyteller eye Freeman oto anansesem a okansem nsem akese medam ase mesremo a mon subscribe me YouTube video ma me na bribia no betimi aye video me cheche obi biara muno dom ho Ganafo yenka ye humom why onyame a yesom no no eye onyame a oye onyame a opese ye dodo ye ho eno ne hia nyankopon enye otan eni metwa wasifom na mema wontwa enkron na mema wontwa du ena sei na hwan hwe wiase sa wo hwe wiase a de wo hwe wo age a de nyame de ma wo no wote de aka na firi mu a wo age no wote de nyame de ma ye no eye 75 or 70 no wote wo age ni firi mu a de aka no kakra bi enti eduru mere se wo se yedodo ye ho de aka wo wanim no ketuwa bi enti kire wodo unim bibia memfa ngu unim bibia memfa nche wo ho angu kire wunua kire wo ba kire wunua no mo ne wunua no mo ma nyina ne wo yire ne babia no kire wo mo inipa bebre ye nya atwom obi ho kora na obi wo ho a okoware be ma wa akoware na ne yire kora wa ware no otan no obi so wo ho no mo a wakoware be ma na be ma no kora nso tan no otan ena ma yenkosoro otan ena emma yenkwanim a akwesi kokko ede abitie a ne bibia no ikrom aye fefefe efise ye ni do obi ni bibia onkyere obi okire na onim se onne ba be yepe se unim bibia na obi ba bebisa wa obi wo ha onim bibi na se obebisa no se masa ebi a wo bie filling station na bi se masa mpacho filling station pese me bie bi nti no me ba wo ho na wa mama kwankyere oh chesa wo pese o yes me on okay we dey call why next time no about why omu ya o on pese o kire because o kire wa wo be ba be yes o no na ka senka efe ewia so bo unu a na unu ya yi a na mo nyina mo ba na mo toto aso ya ka se asomasi na bu asomasi se efe mpo keke nti o man de hye me stremu ya apia nu ama Freeman the storyteller mon subscribe ma me ye ma ye ho ye nkire do enkire ye ho ye nkire do eni biako ye enkire ho na bibifo what ye metwu asifom no adoso edidi ye nya wo ye moja ni mu a eye adefo wo ye ho a wo se ye sesa ebi timi di free Ghana no masa de ababuru kire obi bebo no obebisa o se na bra wo free hi na bra we di kasa na wo ka obebo a hye bi o no kan kasa ba akon ana se ono free one tribe ana se ho ahwan da bi da enipa bia obetumi abo no hwe ye ba wiase nipa bebre abo yen yenso abo nipa bebre obi wo ho a obo na ba obo obi a eni se wo expect bibia enyankopon eno be yi obi foforo ena ono so abo nti no momayem dodo ye ho na metwa san me manko anim ene ho ahwan no ene akoto agunsuo ma mo etwetwetwe ba ko kosora na ba ko aye no Ghana sade ne edi enya bibifo edi enya Freeman the storyteller ene de eno ene asema maker pull him down syndrome no adoso wa bibifo mu enti yenhwe na yenyae ne yentwa so medamu nyina ase medamase bye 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 bye